Yosua ti 21. Na Lewifoɔ agyanom atitire baa ɔsɔfoɔ Eleasa ne Nun ba Yosua ne Israelfoɔ mmusuakuo agyanom atitire nkyɛn, na wɔka kyerɛɛ wɔn Silo, Kanaan asase so sɛ. Awurade nam Mose so hyɛɛ sɛ wɔmma yɛn nkuro ntena mu ne ɛho mfikyisase mma yɛn mmoa. Na Israelfoɔ nam Awurade anom asɛm so de wɔn agyapadeɛ mu nkuro yi ne ɛho mfikyisase maa Lewifoɔ. Na ntonto no ba maa Kehatfoɔ mmusua. Na ɔsɔfoɔ Aaron mma a wɔfiri Lewifoɔ mu no nam ntonto so nyaa Yuda abusuakuo ne Simeon abusuakuo ne Benyamin abusuakuo mu nkuro 13. Na Kehatfoɔ a wɔkaeɛ no nam ntonto so nyaa Efraim abusuakuo mmusua ne Dan abusuakuo ne Manase abusuakuo fa no mu nkuro 10. Na Gersonfoɔ no nam ntonto so nyaa Isakar abusuakuo mmusua ne Aser abusuakuo ne Naftali abusuakuo ne Manase abusuakuo fa a ɛwɔ Basan no mu nkuro 13. Merari mma sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ no, wɔnyaa Ruben abusuakuo ne Gad abusuakuo ne Sebulon abusuakuo mu nkuro 12. Na Israelfoɔ no nam ntonto so de nkuro yi ne ɛho mfikyisase maa Lewifoɔ no, sɛdeɛ Awurade nam Mose nsa so hyɛeɛ no. Na wɔde Yudafoɔ abusuakuo ne Simeonfoɔ abusuakuo mu nkuro a wɔbɛbobɔ din mae. Na ɛba maa Aaron mma a wɔfiri Kehatfoɔ mmusua mu, Lewifoɔ no mu no, ɛfiri sɛ wɔn deɛ ne ntonto a ɛdi kan no. Na wɔde Kiriat-Arba, Anak agya, ne kuro a ɛne Hebron a ɛwɔ Yuda bepɔ soɔ ne ɛho mfikyisase a ɛtwa ho hyia no maa wɔn. Na kuro no ho mfofowa ne nkuraa no deɛ, wɔde maa Yefune ba Kaleb agyapadeɛ. Na ɔsɔfoɔ Aaron mma no, wɔde nnipakumfoɔ dwanekɔbea kuro Hebron ne ɛho mfikyisase maa wɔn, ne Libna ne ɛho mfikyisase, ne Yatir ne ɛho mfikyisase, ne Estemoa ne ɛho asase, ne Holon ne ɛho asase, ne Debir ne ɛho asase, ne Ain ne ɛho asase, ne Yuta ne ɛho asase, ne Bet-Semes ne ɛho asase, mmusuakuo mmienu yi mu nkuro 9. Na Benyamin abusuakuo mu deɛ, wɔde Gibeon ne ɛho mfikyisase, ne Geba ne ɛho asase, ne Anatot ne ɛho asase, ne Almon ne ɛho asase mae, nkuro 4. Aaron mma asɔfoɔ no nkuro nyinaa yɛ nkuro 13 ne ɛho mfikyisase. Na Kehat mma Lewifoɔ no, Kehat mma nkaeɛ no mmusua no, wɔn ntonto nkuro firii Efraim abusuakuo mu. Wɔde nnipakumfoɔ dwanekɔbea kuro Sekem ne ɛho mfikyisase maa wɔn, Efraim bepɔ so, ne Geser ne ɛho mfikyisase, ne Kibsaim ne ɛho asase, ne Bet-Horon ne ɛho asase, nkuro 4, ne Dan abusuakuo mu Elteke ne ɛho mfikyisase, Gibeton ne ɛho asase, Ayalon ne ɛho asase, ne Gat-Rimon ne ɛho asase, nkuro 4, ne Manase abusuakuo fa no mu, Taanak ne ɛho mfikyisase, ne Gat-Rimon ne ɛho asase, nkuro 2. Nkuro a ɛyɛɛ Kehat mma nkaeɛ no mmusua no deɛ nyinaa yɛ nkuro 10 ne ɛho mfikyisase. Na Gerson mma a wɔfiri Lewifoɔ mmusua no mu no, wɔmaa wɔn Manase abusuakuo fa no mu nnipakumfoɔ dwanekɔbea kuro Golan wɔ Basan ne ɛho mfikyisase, ne Beestra ne ɛho asase, nkuro 2, ne Isakar abusuakuo mu Kision ne ɛho mfikyisase, Daberat ne ɛho asase, Yarmut ne ɛho asase, Enganim ne ɛho asase, nkuro 4, ne Aser abusuakuo mu, Misal ne ɛho mfikyisase, Abdon ne ɛho asase, Helkat ne ɛho asase, ne Rehob ne ɛho asase, nkuro 4, ne Naftali abusuakuo mu, nnipakumfoɔ dwanekɔbea kuro Kedes a ɛwɔ Galilea ne ɛho mfikyisase, ne Hamot-Dor ne ɛho asase, ne Kartan ne ɛho asase, nkuro 3. Gersonfoɔ nkuro nyinaa, sɛ wɔn mmusua teɛ no, ɛyɛ nkuro 13 ne ɛho mfikyisase. Merari mma, Lewifoɔ nkaeɛ no mmusua no, wɔmaa wɔn Sebulon abusuakuo mu, Yokneam ne ɛho mfikyisase, Karta ne ɛho asase, Dimna ne ɛho asase, ne Nahalal ne ɛho asase, nkuro nan, ne Ruben abusuakuo mu, Beser ne ɛho mfikyisase, Yahas ne ɛho asase, Kedemot ne ɛho asase, Mefaat ne ɛho asase, nkuro nan, ne Gad abusuakuo mu, nnipakumfoɔ dwanekɔbea kuro Ramot a ɛwɔ Gilead ne ɛho mfikyisase, Mahanaim ne ɛho asase, Hesbon ne ɛho asase, Yaser ne ɛho asase, nkuro nan. Merari mma mmusua ahodoɔ a wɔaka Lewifoɔ mmusua mu no nkuro nyinaa, wɔn ntontodeɛ ne nkuro 12. Lewifoɔ nkuro a wɔnyaa no Israelfoɔ agyapadeɛ mu no nyinaa yɛ nkuro 48 ne ɛho mfikyisase. Nkuro yi mu biara wɔ mfikyisase a atwa ho ahyia. Saa na ɛteɛ nkuro yi nyinaa ho. Na Awurade de asase a ɔkaa ho ntam sɛ ɔde bɛma wɔn agyanom no nyinaa maa Israel, na wodii so tenaa so. Na Awurade maa wɔn asomdwoe hyiae, sɛdeɛ ɔkaa wɔn agyanom ntam no ara. Na wɔn atamfo nyinaa mu biara annyina wɔn anim. Awurade de wɔn atamfo no nyinaa hyɛɛ wɔn nsa. Asɛmpa a Awurade kaa Israel fie no nyinaa mu asɛm biara antɔ fam, ne nyinaa baa mu.